ache ada ho ache nti nipa bibire ho no ma mabunu bibire ho no omo ba mo tese aka akrodi hene da efi se omo ba nyina ni akrodi hene ho na eche no na ne yie mu a efi se opre ho na akofa de en kwa se fa enye nti nana madaro ma sese bibia akwa wiye ama akrodi asomdwe aba ho mere bi atwam ahensem ti basbasa bibire ba akrodi ho ama omumpuntu akachi ifise ni nipa obekasa makro no politician for ndị omo no abato no mpese etumo mo nti eduru ha no abe da omo ba ye ho abeda da se entumo mo no no na de ana mo kro ne da omakoma so ye ohene ohe kro ne so no ona ya na odwene kro ne ho ifise ohene ne de ote ho sempo tu kwan me he a oba ne kro ma no ho anoba nti akodi nkonya asem no ade a na ada ho ache dodo na ma ahafo na akoye so mo na akama na mo ahafo nkro e wo man henya wo na aso mo ni man hene nti yiro atimi di asem ni wiye no de manage ho ye se campaign pi no beka mrebi etwa mu no akrodo hina sebi tu na de so no jasise ko sisi fia osisi oho nam se me sisi oho kromu nti no nanka manya adweme se bi a mabu na wo kromu ho no bi a sebi tutu asem kakra mo ni so nanso we no omo di na chief said aba e pa na ye mabunu dodo pa na di akire ma sere mu si beta na chi no e kire so mu nyina ni age no mbebo na ma kro mu bibia akoso kama se wo ba se na mabunu e beta wachi na mpanyefo beta wachi a na de asodi foforo na beto so se mabunu no ene mo hwehwe afiri ho ne mpanyefo ne mo hwehwe afiri ya na sonko kakra obi awo ono ana nema asi omani so tisi awabai no sere mu si ata na chi na ba no mesra omo se omo nkoso anta na chi na afi kru ne mu hawa hodo se bia ya akwan na ayare sabia na se ebia school adan ya na ne bia oso mo yema kru no etimi etumpon no omo wa no na nanantimi ni kru nanim na entumpon efise ohene de oba ono wo de oye na omanfo no so de ewo de oye nti se obia eye ne woso oye ni ya na pija kru no na se de mu si ata na chidi na ba no efe nko ba se mu ata na chidi na ba wi no na asantema council be share bi na se nana ma hene ba na akwete se nana kwabna kwabo anko na eba enye fe mu ata na chi odwumadi no abai no omukọ chiacha no de nam krum ho no wo hwe mfonyina tum se aniji aba ifise ache ebere omunya ohene ache be mfie adu no kraba nti sese na manya hene no nana kwaboa adesede anse obeka omunyina abom na wa manage expectations no because mabunu no ne mo expect no ne de mpanyifo no expect ya na to dance so ye wo obama obi ache na adwene de nanso to da hwehwe mu bebrebe be fa akiri ansa na otime hu niema akodi niema da ho achese no den a ne bebrebe ho bia na atototo sini ho nti so ma ne na yi tinti aho menhia ebema na hu siribesi ahwe amamre so ene obesi adi nsem okrom ho na atinyama asomdwe aba honom nti nana kwabna kwabo a waba no yema na kwaba yesre nana no bebo no ban omama na nyinche omama na kokuduro ene yokoduro honhoma obetimi di ahwe kro ne so efise kro no ehia na bebre na meka se akamache nti ombe hia na bebre ebio ba bia waba no ho no se nana yesre nyame so ma na kokuduro se mpom ho no aduro no ya na pempi no nkrofo ne nenam nkrofo ase se we yesi ene omuhu se wo ba santema ya na ne nyina nkrofo pese omo tata na nyina nti na hia kokuduro a ode be kire se ni mudu na we santini wo hwe afutu a na tuboro ma hene de maaye odwumadi na asa na o kire se wanya abai nko ande ya na mpom ho no ye obi ase obi kwa asantene ho ade bi ye mpene nti wo ba na ye tata na nyina no ya na to da ma ahemfu bibi mi wo ho no ma ho anu ababa ko bi na wate adem da bi wo so taba na aboa mo otimi asua ne ma bebrebe a otimi di ye kro no ama kro na etumpon
nti nana a waba no yɛma no akɔ aba ne asrɛ sɛ nananom mmɔ ne ho ban no ma no akokoduro a obɛtumi adi akorodie mu anim mfi bebree ada hɔ no